Deuteronomy in the New Testament, or see Deuteronomy war apam fufro anymore. Abusiafo na otwe asan akọ apro abeto yembion. Kwata yimu nyinara adusua ne wo ye no eye mprempren adusua betimi asua free Deuteronomy ngoma no mu. Kwata no eba na wieye aka adusua ba akopɛ na yede aba na wieye. Adusua toso dumienu na yede bra wonde. Yede mu nkyerɛkyerɛmu no ebeto awo so sesia. Mo adifo no anase trosemo atrefo ni bi efa Deuteronomy enwoma no edidi dwuma bebre entimi amaye bone no bekatua ni nyuwo enti so bi betimi ageme a na je se wotua sa akatua no se nipa nsem tokra no eyehu a den na chense nyankopon intadisua obo ma yese koso nyankopon ye di ere hyem na afi ono nko a na wose yesom no abusiafo mema munyira akwa aba na afe mede nchia soronko nso firi nga jinkopa Yesu Kristo nchen ede ma munyira yenim yie sene woni yen adi ni yie no sara na onemo nso adi ni yie kwata no kakra ede ba na wie ye wo na otwe toso edu mienu enti ye wadusua etoso edu mienu adusua na tifi asem no medi kankan wo se Deuteronomy wo apanfoforo anymore. Mabrafo no aye krado enche bia ye adusua no mpensempense mu betwam so nanso ansa na no ma menkutie enwum emfiri yenua ma nketwa miensa nuanom o maka om ho abom a Nyankopon akyede ode akyɛ om so om mfanto ani ode akyɛ om no om nti om betonwum ayo Nyankopon aye de biara om boaye ma ye di sadwumadi e de bramo nanso om de nwumhwehwem ebedi adusua nenu kan na fe ye de enwo ewia ye de adusua nemu pensempensem mu e de atoa moso enti yenkutie Daniel Denisha na fe Denika na fe ewia ye de adusua nemu pensempensem mu atoa moso. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like seas billows roll, whatever my lot thou hast told me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. My sinner, the joy of this glorious thought, my sin not in part but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Oh Lord, haste the
the day when my faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Yebeda 3D ase Daniel Danisha na fe Danika omo nyoma omo de abedi edisua yanimu ede amaye. Mabugafo no aye krado ntino ansa na no mama me nda omo adi enkyere mu na ewia ebebo mpaye na yede eti anu adusua enemo ene onyankopon adom ntimi wo Elder Kingsford diabo ama eka me ho wa ha say Elder Kingsford yema wakwaba great na fe me ba mensa nifa so anase mensa benkumi so Elder Digraft yeboa yehu Elder chapa yi but Elder nyankopon de na akọ nyankopon sa de na aba bi Elder yema wakwaba great mo amota hwe your previous lessons na obo se na Elder edimu akoten pa na Elder ediniti do mu kakra ni na ja asem ya bi ho asem antia enti no ba nyankopon adom ti Elder sign ababa kan yensa Elder yemo akwaba se waba na meba mensa nifa so Elder Japheth obisi amankwa nso na etiminche se na emunim no Elder de biara da se na otwi biara oba fidie mu hase me ade adusua yi ade ebramo Elder yemo akwaba great menso makwa Bismarck mensa medamu nyina asese de biara da nso mode mo fidie ede to London Ghana memenda akwan for Sabbath school na fe chosemu empensempensemu ansa na ebehwe yadusua ne mu no ma yenkata ye ni na mema Elder Japheth emo empire emaye ebusuafo muma yemo mpaye enyankopon yeda wase anwum emrei yeda wase akwanya awama yen se yen mitie wasem misero bebre se kronkron de biara okyerkyere ma wasem ntiase no ono ansan befa sadon hwiri oma yen ntiase wasem de chenso se ma yen ni tiefo keke na do ntie yen ne yefo na yeshira ma yen oh na do ntie amen amen yo abusiafo mesa ma munyina akwaba dusua no adrum pempenso bi a no kwasem ne se ayekama pa obekase economy nwoma we ya adusua kese pa ade ama menu mo amota tie ye na mo amosa hwe ye nso wo YouTube ni Facebook nso wa wadi akire pa no obi se economy nwoma we no aboa ye mpa abie ya adwen mo bebre adusua to so adumienu na na ye pese ye hwe wo hwe fiti last 2 weeks na hu se chosemu adifo no anase chosemu atrefo ni bi efa Deuteronomy enwoma no edidi dwuma bebre last week na fe yin se ose yenkai na nyankopon ebo yenkoko abra na obo Israel for kokko na so koma yesese ma yiwe fi ne wadi kan ya ma ya na fe ehu aboyen sanse yiwe fi se na mre bi mu oden watimi agye yen a adentina ye future no yesro entino o mayehu sa adisua no na otwi mu no so ye hwe Deuteronomy in the New Testament and as Deuteronomy ewo apam foforo enmo to de bia
nipa bi anase Christopher bi po egitum se ehu nyia krampo se wo fa kyerosam na abekwa akokan bibi krampo afiri apam dada no musanse yesi ni apam dada bia ase ye wa apam foforo mu ntinka ye kan kyerosam no and indeed ye wo kyerosam bi krampo asese omo ya apam foforo no nko a omo mfa dada no krampo enka ho because omo fi se niema ewo mu nyina atwam ye be hwe okwan a kyerosam no anase nsem bia Yesu Kristo ankasa ebaaye ofa free apam foforo no mu didi dwuma ene adikanfo no nso omofa free apam foforo no mu didi dwuma no kasam ne se wo hwe kyerosam no mu ankasa na ye ne atu ebidin apam dada ene apam foforo sanse ye be komu yubu se apam dada bi ni ba bi na apam foforo bi ani ba bi de enim ye se atwere no enti ye be komu no am se ye nyina ye besua na afi ye hu eniema bebre ewo mu enti no ye nhwe yen adisua na se wo enka bosam no ewo Matthew chapter 4 verse 4 the graft meaning say why a crowd Matthew enwoma no etri eye 9 enyimu and 9 no say why a crowd obetimi akan amaye Matthew 4 verse 4 Matthew asempa no 89 enyimu 9 de watwere honi na wobua se watwere se enye pa no nko na wonipa enam so betena se nemum asem biara efiri onyankopon enum eba no eso ena obonsam ede ne ko krokronkron no mu na ode ne ko gina asorofie natifi na wose ne se sawunu onyankopon ba no a to wo ho twene fom na watwere se wunti obehya brabofo na wabesoa wo nsem na wamfa wo nan ampembo Yesu se ne se watwere bio se enso awurade onyankopon enhwe na obonsam fa no ko obepotintin bi so na okire ne wiase ahene enyina ne mu anu onyam na ose no se wo bekoto asore me a anka mede yenum nyina bema ena Yesu se no se firi ho Satan na watwere se kotosore awurade onyankopon na ono nko ara na som no amen yo young twaso na yen go straight to your lesson no mo yen hwe watwere se no na den na Yesu Kristo refer to adusia be ne betimi asua afri mu wahase yo amsa sade eda ekama ye afri Matthew 4 no se yekan njichemu miensa no njichemu enum ni nsia na afi enan no a njichemu otwe ene nkron no a ewo ne ehunu asem anase ensohwe a na obonsam pese wodi Kristo fam no na trapo ye yes na se yehwe miensa wa na oka okomu asem oso ofa abo no se so Kristo eba mana dane abodo a se yakọ Deuteronomy chapter 8 wotwe no Deuteronomy wotwe a etremi ensa onyankopon eka asem bi wo emra Israel ma omotete wo esre so na afi ekom du om no munwinwi no o se onya mede miensa ho eko na wieye no Yankopon eka asem kire wo okay eda beka no twi na mayenya yo mama yenti awurade asem ha wo se na obre wase ma ekom deo na ode mana a unim na wonanam nso enim ema wudi na wama wahunu se enye aduane nkoso na onipa nam betena se na ade biara efre awurade anum eso na onipa nam etena se amen dizi ehwe sa akenkan asem ya ene de Kristo eka wo Matthew chapter 4 no ene 3 no ehwa na Yesu okotu afri Deuteronomy na fe yesa akọ Matthew chapter 5 okay verse 5 chapter 4 verse 5 and 6 wa okay o ka asem so yanka mu nimre nti yebeka 5 to 6 enum ni nsia enum wose ena obonsam ede ne ko krokronkron no mu na ode ne ko gina asori fietifi
na wɔsɛ ne sɛ sɛ woni onyankopɔn ba no a to ho twene fam na watwerɛ sɛ wonti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabɛsoa wɔ nsɛm na wamfa wo nan ampem boɔ ɛno Yesu sɛ no sɛ watwerɛ bio sɛ ɛnso Awurade onyankopɔn ɛnhwɛ yɛnka nwɔtwe ne nkron no ɛnwɔtwe no nso ɛka kyerɛ yɛn sɛ na ɔbonsam faa ne bio ɛkɔ bepɔ tenten bi so na ɔkyerɛ ne wiase ahenni nyinaa ne mu anuonyam ɛnkron no ɔsɛ na ɔsee no sɛ wobɛkoto asɔre mi anka mede yenum nyinaa bɛma wo ɛna Yesu sɛ ne sɛ firi hɔ Satan na watwerɛ sɛ kotosɔre Awurade onyankopɔn ɔno nko ara na som no Amen. nti sɛ yɛde wei bɛtoto Deuteronomy nwoma no ho a yɛakae ɛtire nwɔtwe nkyekyɛmu mmiɛnsa sɛ yɛkae ɛtire nsia nkyekyɛmu du nsia no na afei yɛsa kae ɛtire nsia no nkyekyɛmu du mmiɛnsa a yɛbɛhu sɛ nsɛm a Kristo wɔka no nyinaa no ɛfiri the book of Deuteronomy mo nso Awurade mo Nyankopɔn hwɛ sɛdeɛ mo sɔ me hwɛ masa hɔ no ɛna du mmiɛnsa no Awurade onyankopɔn na suro no ɔno na som no na ne din ho ntam amen nti sɛ yɛhwɛ a nneɛma mmiɛnsa na ɔbonsam ɛfa so na afei ɔtwe Kristo adwen afiri n'agya ne nkyɛn na afei wakoto no sɛ ɔde ne ho bɛma ɔbonsam sɛ ɔbonsam de the provider yes nanso yɛka Deuteronomy no yɛhunu sɛ Israelfoɔ no nam serɛ so no onyankopɔn na ɛma wɔn honam mu aduane ɛne honhom mu aduane ɛna nyankopɔn no ara so ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam sɛ ɔna yɛ provider ne nti no momfa mo ho yɛ dɛn ɛnto me so momfa mo ho nto onyankopɔn so deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa onyankopɔn ɛna ayi mo afiri Misraim ɔna wahwɛ mo so abɛduru pɛmpɛnso a mo aduru ti deɛ na ɛwɔ sɛ mo yɛ ɛwɔ sɛ onyankopɔn na yɛde yɛwerɛ hyɛ ne mu na afei ɔno nko ara na ɛwɔ sɛ yɛsom no nti Kristo ɛyi saa nsɛm yi ɛde firi twerɛ no mu Deuteronomy nwoma a yɛasua no kɔta yi mu nyinaa no nti Deuteronomy nsɛm anaasɛ apam dada mu nsɛm no ɛno ara na saa wɔ New Testament anaasɛ apam foforɔ a yɛka ho asɛm yo meda ase pa m sɛ agyidifoɔ sɛnea elder abiebie mu no ebia na wakan watwerɛ sɛ no bebree ba wonnim baabi pɔten a Yesu Kristo na ɔrefer to sɛ watwerɛ sɛ no wei deɛ na ɔka nsɛm no pɔten ɛfiri Deuteronomy nwoma ɛnum sɛnea elder akan no nti sɛ ɔkan Matthew 4 verse 1 to 11 na afei waba abɛka Deuteronomy 8:3 Deuteronomy 6:16 Deuteronomy 6:13 wobɛhu sɛ quotations ni nyina Yesu kasa watwerɛ sɛ na ɔyi afiri Deuteronomy nwoma no mu meda ase pa sɛ elder wakyerɛkyerɛ mu ɛsa ɛde ama yɛn yɛntoa so na afei yɛnkɔ yɛnimu adusua no de ma yɛ sɛ onyankopɔn ɛnyɛ nhwehwɛ animu yɛnhwɛ sɛneɛ ɛhɔ nso Deuteronomy ɛka no na yɛnhwɛ sɛneɛ atwerɛ no nso New Testament sɛneɛ yɛfrɛ no no ebinom nso ɔmo nso mo de saa nsɛmpɔ no bi nso de di dwuma nti elder yɛnni kan ɛnhwɛ Deuteronomy chapter 10:17 to 19 ɛdeɛ na watwerɛ no hɔ na yɛnhwɛ adesua betumi asua afiri hɔ Deuteronomy 10:17 to 19 say na Awurade mo Nyankopɔn yɛ anyame mu Nyankopɔn ne Awurade mo Awurade onyankopɔn kɛseɛ no otumfoɔ a ne ho yɛ hu a ɔnhwɛ nipa nim na ɔnye ademudeɛ obu atɛma nwisia ne ekunafoɔ na ɔdɔ ɔhɔhoɔ ma no aduane ne nkata ho enti mo na hɔhoɔ ɛfiri sɛ mo yɛ ahɔhoɔ Misraim asase so amen great ɛda yɛnhwɛ hasio message bɛn paana ɔde ma yɛn ɛwɔ hasi yo ɛda seminua Bismarck ɛyɛ adesua kɛseɛ sɛ sɛnea yɛsua kwasiada deɛ na ɔpani bɔ a makaeɛ no Yesu ma yɛhu ho ahia sɛ mene mmienu nya yɛbɛben ɛwɔ kyerɛwsɛm no mu na yɛtumi aka kyerɛwsɛm no mu nsɛm ɛfi yɛtim berɛ a ɛho ahia nti na yɛ adesua kɛseɛ pa ɛha nso Nyame ɛretwe yɛn adwene si nnipa nyiyimu ɛho
na very interesting. This one say I can say Deuteronomy addition yesua e ma yehu say yankasa ne fire ho adenti ne fire ho isanse nya se nyankopon enye nipa yimu adenti ne nisi yeso ye den nipa yimu. That is Deuteronomy 10:17 no. Na addition ma yehu say se e ka say nyankopon on show partiality elbrofo mu na o say asechire foforo ba ko so ne say nyankopon pagya nipa anim na ase kire sen ase kire in simple terms ne say meni umienu yenya asem na sebio wudi bia nti otemufo anase ohene anase abedwafo bi wo se wobu atentene no wudi bia se wo yesikani se bia school no akwa akire se bia ka bi na dem anase potemu a wo no okura naja wo business bi a ekromofo nyina ne bepa adwuma bi ye bia asafo mu a wo no anipa dodo e pa adwuma kura wo na wo na so asem aba menu mienu ntem na ne kuran pa ne se wo na odifo na nso esa wodi bia enti no wow se wo bu atentene no no abu atentia se sa na e ka no ni ebu amemefo ni ebu awo bim nyame se ono onye sa isanse ono nyakobo no onhwe ni pani on pagya ni pani mu na no na addition etwi adwese se Deuteronomy ni nyakopon di kan we ho na ni gisem ne se afi wo papa mfofo no mu a wo twa papa mfofo na titiri Paul ani Peter no mu nyina no na afi ni wo ka wasem no ebesi sa asem we so Entonces Peter bro call Cornelius fie e wo ask them. O say nyankopon ayi a kire me say ye nya nipa mu yimu. Sa. Na che say now Petro enim sa asem we na e wo Deuteronomy dada. Paul so Romans 2:11, Galatians 2:6. En ne akeka ho a wo nyina aka say nyankopon empe nipa yimu. Ti na che say meni o mienu no nyankopon pese yesua de bi say pempre wi ase e wo no. Yeah. Nipa yi mu nya de nyame ani je ho sa nyankopon onsuro mfari nipa udi bema obeka se udi bem udi fo a obeka se udi fo na nyankopon o hye menu mienu se sanke yi na chidi fo no kuramfo pa nke besua ne ayesa esa se opani bu amane minya asem na se medi fo a wa wotena asem so to be able to say udi fo na se no kura no ede ato de ede nti sa odisua bi wo ha de nyankopon pese e kire se menu mienu si yi ni pemu bu aten tia wona sebio bibini wonsem wona sebio woni wa ota wachie wona woni obi obesu afre no a ne ye de nyame mpe esanse enye sa nyankopon de ahyama ye ehwe apam dada mu nyina nyankopon se ono de onye ni pemu nyimu eni se yeso yes great you yen show because no ya mambre mu no we have that sort of I don't know say cultural you sakrakra ni pinu na benya asemo a babia mo de pinim di for ana say ye ka bibisa say openi period ye peni ntina sakra na wod na asema hye yem na ya buagu akra no so because you say peni ndi for minim senior said you see we related to and how do we handle some of these things say ekoba say utum say ade we penimu ye pa de ba say ebe pa mu aka say that be opini we de wasamonye na pa abofra na chewa na say apologize no eya ye tia ye bogu na ya ma akora no mum de nisu I mean how do we relate it to this Eda obeboye wa say memrem wa say adwen a na mpanimfo ede yesa no na nye bone na wanse breko no na niema dane na dane firi se wo mu hu ni se abofra de kwan bia se odi ni die edema pani that's right se o mu hu ni se so mo hwe na ma niema sa badwam na ma abofra no se wadi bim woni pani mu a den sa abofra betumi abre ne ho ase ama pani no enti no mo fa sa akwan so na nka ne se
ni nyina chi no enkanse se bia omutieti abofra nanim na akire kura na omocheche abofra na wire ema no me fan se nkranhyensem bi but eto aso no ana kwayese se basa na ne asan tietia abofra nanim etinache se abofra na kwa osugu ne yam ode awereho nanso nankanse se ye ya abofra ne sa enti wo hwa adwen no a na ekwan bi so no nankaye nanso no edane se afedie sani etie bia kora wo ye de unya yakwala nko ana bo ho asem no ye nhwe kora na kwankyere ne afutuo bi wo ho a ne ye de ama ha eninti na ema echi a yekodu ne mpempen so etisa nanso no ni nyina mu no wo se nyame kasa no oka wo de pani de ema no empopo abofra that's right no de abofra sa da ma brewo ho ase ema pani enti senke ye nyina fa ne sa pepepa ka sa mra yi a wo ka ho ase mo de mayen ene no kamnim se ne ne kada so gina ne na so ye adwuma na ni nyina na amane ama fedie duru ba bia panimfo a ye tipensofo kora no na je se enkun wu anim ene ye di ama enti sa de che se won ka ho yeah Eda I'm say asam no mu edin kakra but ye hwe ba bia ye free ba nse sa question ya u busaye edidem ewo nipa bebere so ema ahaya broni be ka se ye ho no ne enim sa word no ye nyine no ye ka se depression obi anim depression asem ye de nyam se obi abodam on na mabonten but o more than but what dream no you been damaged or however because o kopa anim kura aka bibia na usuro na am say de ebesi atetea ho nanso nka ye fa kwa bi so na afi opanimu difo a ye manu hu se udifo empo basa fo mu a ye hu sa ade no se mfa se awade sem ne ennioma bebra ye hu no sa akwan ya yentimi nka no kora nim no na se yentimi pointe no kora no eno na ma enoma bebre problems ba se nipa no wanyini sin no obi asisi ni yonko ye beka se opani de uye antwa yie yan kasa ya beka se o odi jamani nka but nipa na jamani aka no enye ne yem okofie no akosu nti da bia no na saa oya no ewonu nti oni nipa no beseresere animu anumu nanso na kuma mu pa de na chese odi yawo nti eye disua yam se koma ye nyina onemrem kura ye de ye ma bebre no ba kura ka sem na wa onim se odi no atuturam no mu awano kotena se na kora no su esa emwa nti yamfa disua emfiri de onyankopon ka kire ye ni se onye nhwehwemu no kwara ye ma no kwara no na di but ekwan ye befa so amana dadi no na yia nya se opani na di fonti na so ukotetie nanim na mo manu nu se de oyeye no antwa yie na kwara no so ho nto no ya sa ababuwa ye nyina enti sa kwara no de benyini o de benyini on ka no kore no kora ye nka bebre no nyina afiri sa or how you great yo abusia for yegusuara ye hwe Deuteronomy ngoma no na ye hwe sene Deuteronomy apamfofo no di djuma nti ye di kan hwe se Yesu Kristo nsama akọ bepo no so koyi no ho ano obo nsama nim ne nyina no okotu nsano ofa no potin free Deuteronomy ngoma enmo sara nso na Deuteronomy asama okande to 10 Deuteronomy 10:17 to 19 na onyankopon ka akire Israelfo no se na mo munchetia sabenyanka nkunafo mo ye atenchia na fe omu atentene no nankopon onye nhwehwe animu no saasem kro na asumafo no fa edi ye adwuma romanfo nso Paul twira koma romanfo no fa saasem no edi ye adwuma saa na otwira koma galatifo no otfa saasem no di ye adwuma na otwira koma efisofo no nso korontofo ni nyina ofa saasem no edi ye adwuma na chese saa apam dada no munsam na atwerefo no a ye from apamfo from atweresem saa apam dada no munsam na no na omotwero de chekere eniema emu medase ye toas minim say da wo bibia anya saa ye the word partiality no
opanibo amakai ebre nipa sunsum ase. Okay. Na nyame anim no obre obi sunsum anim ase a what reduce the image of God e woni be anim. So anything a partiality here nyankopon se nyankopon nipa nyina anim ye yepe. Anything se yen ye free ho Kristo for dia eno kwa de ni se ebodin wo yemu. It's say the moment me show bi say wo som bo sin asumasi no ya brain nipa nyame the image of God the only pen ya brain ase eno nye nyame ani so and it nyame is never going to support any act of partiality great yo me de kakra bi nso ka empanifo ka ene enye partiality na emom kata asehede adamude ade a ewiase fam kura wo mahu se ebre wo man ase eseyade wiase no kura ye hu nyanka nyankopon enti saa niema ni nyina na amenne amai bebre ahwe fom efi se oje keta asehede na wabu atanchia oje keta asehede na de ensese ode toho no na ode atoho esan se wo ye pani ni nti no okoka ne a brewase nti mom yan hwɛ sɛ deɛ ye asase we sokura adi yɛn dem afa nti na nyame ka kyerɛ yɛ ne a sɛ deɛ elder kan ka kristofo mu deɛ kyerɛ sɛ sakura nanso yɛ kwantuo yi mu ɛne yɛ hɔhɔ bia nyinaa saa deɛ ne di yɛn dem kakra yɛ sa yɛ te sɛ nweboa a yɛ wewe yɛ nti adisua di abai yɛ nyinaa yɛ nimra yɛ ho so na yɛn ka si be firim firi sɛ emwa yenkura yenkwade no great yo meda masepa mama afi yento aso na yenhwe ne ewo ho no so yenhwe adesem bi wo ho a aye adwenumu kesere ne ana se ye adwenumu ntanta to da bi abroni be kasa aye bit of controversy Paul nsem bi a wotro edikoma Galatifo efa emraso die ne ye hwese ne asem yi Paul tro ye ne fa kon didi dwuma na fe ya hwe Deuteronomy so ba bia nsem bi sa ewo na ya hwe adisua betimi asua afrimonti da ye ni kan hwe Paul tro de koma Galatifo Galatians chapter 3 kan from 10 to 14 no na yenhwe asama ewo honomo Galatians 3:10 to 40 was say na dodo a wode won ho eto emra nwuma so no ehye nnome ase efri se watwero se wadome obiara onkoso ara entena de watwero no emra nwuma numu no enyina na onye no na eda di pefe se emra mu de obiara entena onyankopon anim efri se gidie mu en wotrene ni benyankwa ewom se emra emfri gidie mu de nanso de odi so no ebenyamu nkwa wadi Kristo ye abusudie maayen ama no atoyen efre mra no memu efri se watwero se wadum obiara wasan ne dua so na ama Abraham inshira abamana man so that's right wo Yesu Kristo mu na yenam gidie so enya honhom bohye no amen so share Deuteronomy chapter 21 22 and 23 but me can Deuteronomy chapter 27 26 no ntia da bie ho na ye be kan ni nyina bom na fe ya hwe so share Deuteronomy chapter 27 26 na o say no me kan de onfa mra yi mu nsem si ho se obeye na oman ni nyina nka se amen great ye share Deuteronomy chapter 21 22 to 23 no so okay 21 22 no ese na se obi ya bone a esekum na okuno ede ne sen dua bi so a nifunu no ntena dua no so anadwo sie no eda no ara na de wasan no eye onyankopon no me na wanhu wasase a awurade onyankopon de rema wo no ehu fi wanhu se ehu fi se di so no de onyankopon rema wo no se di so no wanhu fi aha amen amen yeah, sure I think Paul is making reference to
Deuteronomy ewa ha se abra wo de kyerɛ saa nsɛm yi ase ɛdeɛ na Paul pɛsɛ ɔkyerɛ ewa ha se yo Paul kasa we no ɛno na bebree ante ase a na ɔmo asɔre atie mmra dedi kan no yɛnhwɛ ɔso obiara a yɛbɛsɛn ne dua so na yɛ nome nti sɛ obi yɛ bɔne bi ne yɛpɛsɛ egu n'anim ase a ne yɛde no asɛn dua so deɛn ɛna ma wo nipa yɛde ne sɛn dua no so ɛyɛ bɔne a wayɛ sa bɔne bɛɛ no ɔyɛ ɛbɔne yɛ deɛ ɛmrato ha enti no ɔtɔn mmra ɛna yɛde no asɛn dua no so ɛna yɛadome no na Paul ɛtwe adwen deɛ yɛnsi so sɛ saa bɔne no nipa no yɛ no bɔne no ɛnome no ɛyɛ owuo a bɔne bia na katua yɛ owuo ɛna Kristo Yesu baayɛ no ɔbaa sɛ ɔbaa bɛgye yɛn afiri saa owuo no ɛnome no bɔne nome yɛ owuo no ɔbɛgye afiri mu enti me ama yɛ bɔne no mɛkatua ne yɛ owuo enti sɛ obi betimi agye me a na gye sɛ wotua saa katua no akatua ne yɛ owuo sa enti na sɛ Yesu betimi agye yɛ ne a na sɛ yɛnim guasie wu a ɛyɛ nome no ɛyɛ sɛnua no so no ɔno kɔ ekowu saa wu no wɔ sɛnua no so ansa na me no manya me fa ahodie sa ɛnna Paul ɛtwe adwen si so ɛna wɔsan de ɛkɔɔ sɛ ɛmmra no a yɛde ho ato soɔ no nyɛ no na ɛbɛme yɛn nkwa na mmom gyidie wɔ Yesu mu na mmom yɛdi mmra no so ɛde yɛ sitie ɛma wɔ Nyankopɔn sɛ bɛyɛ a yɛnkɔ yɛ bɔne na bɔne no mfa yɛnkɔ sɛnua no anim gu aseɛ no ɛna wɔtwe adwen si so enti nkyerɛ sɛ watia mmra na wayi mmra firi hɔ na mmom wɔtwe adwen si so sɛ saa mmra no woto a wayɛ bɔne enti miamfi ho nto mmra no so sɛ mmra no bɛma yɛ nkwa bi ana bɛma yɛ fa ahodie bi na mmom yɛnyɛ sotie ma mmra no na me anya bɔne ama yɛ amfa yɛ ankɔsan sɛnua no so anya saa animguase no ɛno na Yesu abɛyɛ ama yɛ ne a ehia sɛ ɛni nti yɛde nidie no obuo kɛseɛ ɛma wɔ Nyankopɔn ɛso obi ne hɔ betumi atua saa ka no great Yesu na abetua yo ɛda me da se pa sɛ watimi abie ya adwene mu afa very simple way di abie ya adwene mu afa because asɛm we ne ya na ye say Paul kan sɛ odipa ni mrase mradi nsɛm bebree na ye kan but wama ye hu sɛ Paul ka emra na yede ye ho to mmra so ne ye di mmra so nso ye dam wode wo ho to mmra so de anyankwa ni sɛ wudi mmra so no em sɛ nso ye dam kakra enye sɛ ye di ye de ho to mmra no so sɛ mmra no bɛba yɛ nkwa na emu ye di mmra no so san sɛ ya nya nkwaje ne dada oyi asɛnua no ama yɛ nkwaje ne dada great me da se pa sɛ wakyerɛkyerɛ mu saa ɛde ama yɛ afei yɛnhwɛ nsɛm bi nso ɛwɔ ha sɛ Deuteronomy mu na yɛde atoto apamfoforo no mu nso asumafo no nsɛm no mu nso ne yɛahwɛ sɛ ne ɛhɔ nso no wɔn de Deuteronomy edidi dwuma yɛnhwɛ Deuteronomy chapter 18 verse 15 to 19 Deuteronomy chapter 18 15 to 19 no okay yɛnhwɛ 15 ne sɛ odiifo a ofiri wo mu a ofiri wo nuanu mu ɛte sɛ me na Awurade wo Nyankopɔn bɛma no so ama wo ɔno na muntie no amen kan friends 16 no nso 16 no nso sɛ sɛdeɛ ubisa Awurade wo Nyankopɔn hɔ Herod adwabɔ ɛda no sɛ ma mente Awurade me Nyankopɔn ani bio na ma minhunu ogya kɛseɛ yi bio na manwu na the 17 na to 17 ne sɛ ɛno na Awurade ɛka kyerɛ me sɛ deɛ waka no waka ne yie mema odiifoɔ so mama wɔn wo nuanu mu sɛ wo na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anum na waka deɛ mɛhyɛ wo nyinaa akyerɛ wɔn na ɛbɛba sɛ
obiara orintie me nsem a obeka no medin mu no me na mebisa na ho. Okay. Amen. Now the 19 atwaso. 19 19 no ka say na ebeba se obiara orintie me nsem a obeka no medin mu no me na mebisa na ho. Amen. Amen. Great. And for you, some we send Deuteronomy a can or has say no. Quickly, you just send smartphone winsome a being so a dijuma. Send no one so muku to free, especially Deuteronomy chapter 18, verse 18. Send no one so muku to ye na di a juma. Share a smartphone some chair me and san imu adunumino. Na fe ya baba share a chair and son imu aduasan son so. Okay. Yeah. Timiensa enyimu adunum yenu se na Mose nso kan se odifo a wote se me na Awurade mo Nyankopɔn be ma no so amamo wo mu nuanom mu ono na muntie no se de obeka kire mu nyina na ebeba se okra biara orintie wodifo no wode sei wo be se no afri ni man mu na adifo nyina a efri Samuel so ene wona wodi so no dodo a wokasaaye won nso eka enayi ho asem mune odifo no ene apama Onyankopɔn ene mu ajanom epamon ye no ema na okakire Abraham se na wasefo mu ena obehira asase so musua nyina. Amen. Great. Yenhwe Stephen so ebefa Deuteronomy asem we abra no so no ho aba asem e wo Acts chapter 7:37. Yenhwe se Stephen so fa Deuteronomy asem no 7:37 no so say oyi ni Mose a okakire Israel ma say odifo a wote se me na Onyankopɔn be ma no so amamo munuanom mu amamo. Amen. Amen. Yes, nti won say asem e wo Deuteronomy chapter 18 verse 18 no asmafo no so efa sa asem we na o mankasa na asem funi ben pa na omutwa omna so mpese ye hu say ye hwe akenkan sem ni nyina na Mose ni Israel for ema enam esre no so na fi Onyankopɔn de ne mransem no efa no so de ma ono Mose ebe ye se odifo a na owo enipa no mu ono aso na ye oye odima ntemjeneni ya we na Mose ansa na obewu no oka asasem se Onyankopɔn be yi odifo bi ewo mu yeah. So John 4 chapter verse 25 Mra Christo wone the Samaritan woman edin komo mra was so man in suo na common course no oba no ka asem bi me kan brofum o see the woman said unto him, I know that the Messiah cometh, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Messiah no beba I find Christo na so oba obeka nsem nyina ede amayen ti e hwe de asma Yesu achidifo Stephen ene omka ya refer to Christ himself Messiah no nti Mose dia wo kan wo Deuteronomy no na wo eyenkomhye ene no ma say Christo a wo ye agenkwa no ebe free wo mu ene be de ebe ba nti we no pinpoint to Christ himself nti apam dada no munsam no eno an ebesi aginaye e New Testament, especially Deuteronomy. And some of Yankopon na Moses so catch Israel man. And no so Christo by obekai temptation no kind and the house also ye Christo edi. So difobi na mubeba ye Christo Yesu. Yo medase say that my church am for ye guso that person de kakran sana ya to as okay. Wo hwe said ye asorpani e de amaye yi a na etwe adwen sisu se senkasomafo no ne Yesu baaye no e na pam dada no na eni hɔ a ka ngoma ben e na wo mbegina so aka se watwero se
enka bi ni ho wa ho enti we kyerɛ sɛ die nyame pɛsɛ wode ma yɛn enen prempre no ɛno ano de ma Mose no ma wo mo twerɛ de to ho enti na Yesu baaye no okoko tu firi ho enti na somafo no baaye no o mo koko tu firi ho enti so obi kasa pam dada na nya adwuma na foforo yi a na te sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ school no akɔ gyina saa 7 sɛ hɔ na me hye school ase Sabio 7 ntiase nim aha enti na bebre no eto se Bible no ye cheachia no fi se wankɔhwɛ asɛm na boase no ahunu ba bi efiri na wate ase enti oso ne mfimfin no a na ɔde nam ne se Yesu nankasa bɛfa pam dada no ɛne asomafo a yɛbɔ wɔn din Peter ene Paul mu nyina wono a wa mantem kura obae no kura na Yesu ni ho Paul ba na Yesu ni ho enso wangase Yesu se okotu se watwero se enti no kure ni apam dada no se ye po a ye nkwaje ne apo yes me da se pa abusianfo ye gusuara ye hwe Deuteronomy wo apam foforo enimo se ne adisuane konotimu se quotations and as and some potting I can free upon for nyina ye direct in some free Deuteronomy moi ye know esua nkomhya Moses say onyankopon be pa obi afiri omumu no sa nkomhya na Peter be fa ye ka kire Israel for no Jew for no sa na Stephen so abra na esi na bon so fa sa nkomhya na so e ka ni nyina no mo point to Jesus Christ ana oba be ebeba mesdames assese ye moye addition sa e amafe yen hwe na yen sorry yen addition and so we ye enye ni nyina ni we ye ye discuss Deuteronomy somewhere wo apamfoforo no ma ne krampo yen sorry nti mu kakra bi na ya fa ye ka ho asem yen hwe ni di awie ye na fe yen fa sorry yen addition so ye bekan Deuteronomy Hebrew fo ngoma no eche ye du ni mu aduonu nwotwe ekopem Diasa baako Hebrews chapter 10 verse 28 to 31 na fi ya hwe Deuteronomy 17:6 ya hwe sene no nso ene na eko Hebrews chapter 10 verse 28 to 31 okay 28 to 31 omayenti awrade asem 28 ne se obi to Mose mra okwati mobru hunu gina adansefo baanu anabaasa anum asem so ewu akatua enye kora ben ena mususu se esese wodi betua de watietia onyankopon ba no so na wabu apammoja a wodi ate ne ho no ahuhudie na wasopa adom honhom no na yenim de okase me na awereto ewo me me na mituaka na bio awurade bebu ne man atan onyankopon ote ase no ensem hwie eyi hu amen amen sa anti sa obehwe sa asem yo eringi we echimu sa okinkan Deuteronomy chapter 17 verse 6 say na o kan wo ho say adansefo baanu anabasa anumu asem so na wonfa nkun de ose owo wonfa adansini baako anumu asem so nkuno amen yan hwese ne ensem we asif say that wo kan wie na me repeat you de no but na wo de ne ye friend say Hebrew for ngoma no e na we ye a friend say Deuteronomy ngoma no yan hwe ansem ben na Paul e ka che Hebrew for na sen no di Deuteronomy di dwa na e de ne betimi asua frisa ensem potin we mu yo addition kesia ewo we mu ene say dedi kan Hebrew man akasa no Paul chokoma Hebrew fo a waso Kristo gidie no waso gidie no mon kai say binu mo ha Jew fo ni bo ha wan so gidie no nti won do so kura Judaism no ba ye wona waso Kristo gidie no na wokura mu nanso sidi yesua addition nyina no there is always a link to the Old Testament. Nti Paul twa mo adwen asi asetena pa ne abrabo pa ho ani atemu eda yanim
na Paul catch him say okay montia say Mose kura no okantemu wasem no na temu no ma yeti ase say ansa na bebu obi aten no chi say gina adansefo mienu so na che say ni ana Paul pese yeti ase say na Moses abreso na temu wo ho okay say Moses abreso atemu wo ho dia ene Yesu amreso so na atemu wo ho na temu no ekwan ben so beba atemu no kese pa ne say nia nyame enam Yesu so abayama ye no si ama ye ni anso ni ebu na huhudi a sem nyame hye se Moses entumi mbu ebinum aten na ontwe waso de a na de nyame embu nani ngo ni aneba no abayama ye no na den na Yesu abayama ye Yesu de ne nkwa ne ne mogya abeto atomi ne umienu afiboni mu yes Peter kwa de oka se enye sika ana se enwan mogya bi na de to yen o se nyame ba adehye kronkron na ade kronkron de na de gye yen enu nti ne se yebu no ade fia bi a Paul se yenya hwe yie isanse nyankopon embu nani nguso nti ade fia wo ma minu mienu ene ne se nyame se yeye se yafa no se ye Kristofo ne edi na chidia na ye se o se ye na hyede ni ye se ne ono Yankopon no hwehwe no isan se enye kwa akwase ye beka se ye Kristofo edi Yankopon achi na de epe bia na ebeye atemu da ho bi twen ye na ya de sua kese a ye fa fi Deuteronomy biom atwen adwen sisu se nia ye bia no nyame be ma ye ho aketua na Paul can say eyehu say then ye beto Yankopon nsem me twi no mitumi nka no say ayoreto before no say it is a fearful thing to fall into the hands of the living God eyehu se nipa nsem tokra no eyehu a then a chance Yankopon nsem interdistion ho ma ye say siesi ye di Yankopon echi a ye ndi na chi ye ne anye apede ni ama Yesu wo be wuye no anye kwa yo medam asem se abusiafo se elda de kakra me sua de sua no eba madwene mu ene se Judafo na wo mo di Mose ene atwere de ani di nanso na asem a Mose kan ne memu no ye mezaa ne de o mo nyine ni edwon se wanye Mose wogi Mose di na onye mezaa no ni a na kire se kwa bi so no wonyi Mose nso ni ese Mose se mezaa no beba mezaa ne bai wo so na emi nyini na emo Mose no ka se mezaa no beba de emi gye ni di o tumi se ntwaso mu enti na kire se kwa bi so no Mose nso wanye no ani na wahu sade a hu ne se obi biara nso obepo mezaa no eche se wapo Mose wapo apamdada mu ni atwerede ni nyina ese twere ni nyina no eni Yesu ena Yesu nso aba betua yenwuo no ye bone akatua no waba betua kama yense ye benya fa ahodie enti se wopo Yesu a eche se wapo ne se akatua no eyi owuo no a wotua ma no wo mpe aha sa wo mpe dia ene ewa na betua wo awoka na kanu nso a wo betua no ena Hebrew ka kire yense ukwohwe nyame nsem na ni hu etie no ehia se ye san baba mu di Yesu di ni otua kanama exactly amen exactly that's absolutely that's pa elder say abusiafo addition na ye de na so we say ye brenti ye di addition e de etwe ha mi ye say ye no nyina afamu aba Deuteronomy wo apam foforo no mu na ye de abro no wonya kwan a kenka chosem na obi se nsem bebre e wo chosem na wa ma obi anada wo anka se apam dada bi atwemu ana se se de apam foforo na ye de eye adwuma chosem no nipa ya ne akyekemu apam dada ne apam foforo chosem e de wo e baabo ba ko pe na ye nyina ye use onyankopon enhyira mo da sende ye de addition to dumiensa na afi ye de awie kwata nyina no ye de ebebremo onyankopon enhyira mo katawani na afi mema Kingsford enhyira addition so amen asomdwe hene yeda wase sauna mo adom mobro hu so ensamo a ema nkwa
papa wamfa hintayen na mmom wada na di ede akyerɛ wo manyinara ayiye nka odin ntontom nka odin na ase ɛyɛ wo dia wodi adisue ama ye de esren sɛ ma ya ahoɔden soronko wo konkron no emeka yɛn ho sɛ de bɛyɛ a adisue a yɛasue nsɛm a yɛatie yɛntie no kwa na mmom yɛde bɛbɔ bra na timi adane yɛn asiesie yɛn ama yɛtimi atena ase ɛde ama wo ama yɛtimi ahwɛ yɛ anamɔ so yie ama yɛtimi ɛde yɛn ho ato soɔ ɛsɛ woba ɔsoro hene yɛne yɛtiefoɔ ɔmo a yɛsua de sua nyinara yɛtimi anya nkwagyeɛ ɛwɔ aheni no kɔso hyira yɛn kɔso ka yɛn ho ɔdɔba Yesu Kristo din mu amen. Amen.